Yoshua tidon kron. Na ntonto a etia mienu no ba ma Simeon. Simeon fo abusuakuo no sede wo musua tie. Na won agapade da Yuda ma agapade ntem. Na de wonya no won agapade mu ne Biesiba, ne Siba, ne Molada, ne Hasasual, ne Bala, ne Asim, ne Eltolad, ne Betu, ne Homa, ne Siklag, ne Bet Makabot, ne Hasasusa, ne Bet Lebaot, ne Saruhin, nkrodu miensa ne ehunkura, Ain, Rimon, ne Ete, ne Asan, nkro nine ehunkura, ne nkra ededa nkro ihu hyiade kosi Balat bia nyina, Ramata eda anafo fam. Ye ni Simeon ma abusuakuo no agapade sede wo musua tie. Yudafo chefa no bi na eye Simeon fo agapade. Efrise Yudafo chefa no bro won so. Enti Simeon fo nya agapade won agapade no mu. Na tonto a etoso miensa no ba ma Zebulun sede wo musua tie. Na won agapade hye koduru Sare. Na won hye no froko atoye wo Marala. Na ekopim Dabeset. Na ekopim subonhwa a ewo Yokinam apue fam no ano. Na esane free Sarid ko anim owie puye de ko Kislot Tabo hye so. Na efre de ko Dabirat. Na efro ko Yafia. Na efri hotwam ko epuye de ko Gat Hefe Et Kasen. Na efri Rimo a ehima de ko Nea. Na ehye no konton ko etifi fam de ko Hanaton. Na ano kodru Yiftael bonhwa no mu. Ne Katat, ne Nahalal, ne Simron, ne Yidala, ne Bethlehem, nkrodu mienu ne ehunkura. Ye ni Zebulun ma agapade sede wo musua tie. Nkrono ne ehunkura. Ntonto a etoso 9 no ba ma Issachar. Issachar fo no sede wo musua tie. Na won hye ko Yesreel ne Kesulot ne Sunim ne Hafraim ne Sihon ne Anaharat ne Rabbit ne Kesion ne Abis ne Remet ne Enganim ne Enhada ne Betpasis. Na ehye ne kopim Tabo ne Sahasima ne Betsemes. Na won hye no ano koduru Jordan ano. Nkrodu nsia ne ehunkura. Ye ne Issachar fo abusuakuo no agapade sede wo musua tie. Nkrono ne ehunkura. Na ntonto a etoso num no ba ma Asefo abusuakuo no sede wo musua tie. Na won hye ne Helkat ne Hali ne Beten ne Aksaf ne Alamelek ne Amad ne Misal. Na ekopim Kamel wo atoye ne Sihol Libnat. Na esane ko owie puye de ko Bet Dagon. Na ekopim Zebulun ne Yeftael bonhwamu. Bet Emek ne Neel atififem. Na efri de ko Kabul atififem. Ne Ebron ne Rehob ne Hamon ne Kana de ko Sidon kese. Na ehye no dane ko Rama koduru krodin de Tiro. Na ehye no dane ko Hosa. Na ano kopim pono Aksifem ne Uma ne Afek ne Rehob nkro aduonu mienu ne ehunkura. Eno ne Asefo abusuakuo agapade sede wo musua tie. Nkro no ne ehunkura. Naphtali fo na ntonto a etoso nsia no ba ma won. Naphtali fo no sede wo musua tie. Na won hye free Helef Sananim dupon ho ne Adami Nekeb ne Yabnel de ko Lakum. Na ano kopim Jordan. Na ehye no dane ko atoye wo Asnot Tabo. Na efrioko Hukok. Na ekopim Zebulun anafo fam. Ne Ase wo atoye. Ne Yuda wo epuye. Jordan ano. Na nkura watoto ho afasunie. Sidim, Se, ne Hamat, Rakat, ne Keneret, ne Adama, ne Rama, ne Haso, ne Kedes, ne Edrel, ne Enhaso, ne Yiron, ne Midgal-el, Horem, ne Bet-Anat, ne Bet-Semes, nkrodon krone ehunkura. Ye ne Naphtali fo abusuakuo no agapade. Sede wo musua tie. Nkrono ne ehunkura. Dan ma abusuakuo no sede wo musua tie na ntonto a etoso nson no ba ma won. Na won agapade hye ne Sora ne Estaol ne Elsemes ne Salabin ne Ayalon ne Yitla ne Elon ne Timna ne Ekron ne Elteki ne Gibeton ne Balat
ne Yehud, ne Beni Barak, ne Gat Rimon, ne Meyakon, ne Rakon, ene Yafo anim hye no. Na damfo firi hɔ konya a ɛhye foforo bi. Efiri sɛ damfo no foro kɔe ne lesem kɔkoe na wɔfae. Na wɔde nkranta no sɛe no, na wɔdi so, na wɔtena hɔ, na wɔfrɛ lesem sɛ Dan, sɛdeɛ wɔn agya Dan din tie. Ɛno ne damfo abusuakuo agyapadeɛ, sɛdeɛ wɔn musua tie. Nkuro no ne ɛho nkuraa. Na wɔwie asase no mu kyɛ sɛdeɛ n'ahye no tie no. Israelfoɔ maa Num ba Yoshua agyapadeɛ wɔ wɔn mu. Awurade anum asɛm so na wɔmaa no kuro a obisaeɛ no, ɛne Timna Sera a ɛda Efraim bepɔ soɔ, na ɔkyekyeree kuro no tenaa mu. Yenum ne agyapadeɛ a ɔsɔfoɔ Eliasa ne Num ba Yoshua ne Israelfoɔ musuakuo agya no mu atitire no de ntontokyee mu wɔ Silo, Awurade anim, Ahyiae Ntomadan no ano, na wɔwie asase no mu kyɛ.